Yɛba nsɛm no dodoɔ no ara na ɛwɔ akyire a yɛde bɛsɔ mo so. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye hɔ baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa wo yareɛ na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaban ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkoraa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkonaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prekɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mosey Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ prɛkɛsɛ powder, ɛyɛ aduane, san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Ei Sɛwa, mehu wo akyɛ o. Me nananom mebisae koraa yɛ sɛ wokɔ aburokyire o. Kwaku, afei na mebɛkɔ o. Me nkrataa koraa ni. Ei, ɛne me mma connection manfoɔ de nkurɔfoɔ sika aduane na wɔanya otua didi mu saa no. Oh, Express Group adaworoma nti, akwantuo ayɛ fo. Wopɛ sɛ wotu kwan kosua adeɛ a, Express Group de wo bɛkɔ ɔman bi te sɛ Canada, US, Australia, UK, ne Germany. Sɛ ɛyɛ tour anaasɛ visit nso a, Express Group de wo bɛkɔ Dubai, Canada, US, Australia, ne Germany. Mo a mopɛ sɛ motu kwan kɔyɛ adwuma nso, wɔbɛtumi de wo akɔ Dubai, Qatar, anaasɛ South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. Hwehwɛ wɔn akyi akwan wɔ Kumasi, Asafo Labour Runabout hɔ a. Accra nso, wɔn wɔ Carnation First Light, Tema, wɔn wɔ Community 18 Lashibi Girl Filling Station. Frɛ wɔn wɔ ahomatrofoɔ yi so, 055 555 0067 anaa 0249 00 0448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akatua pa. Ɛno ara na waka no, ɛma akatua pa ampa. Baabi a wɔ bi a wotie anaasɛ wohwɛ yɛn, yɛda wo ase ma w'akwaaba. Afei yɛntoa nsɛm no so na yɛmmɛwie. Mede wo kɔ Manhyia South abatoɔ mpasua so. Ɛhɔ na abatoɔ kɔmisa nkrataa wɔbue sɛ wɔnom nyɛ voter transfer wieɛ no na akɔ akɔboro so. Na abusua, deɛ ɛya koraa ne sɛ Wɔnom a wɔn din aba dodoɔ no, wɔn hwɛ a yɛnhu sɛ wɔfiri Ataa fie anaa Saadwoa fie. Baabi a wɔn de ayɛ house number koraa no, ɛkame ayɛ sɛ nnipa baako deɛ na wɔn de ayɛ ne nyinaa. Ɛno na ɛnam so ama lɔya Nana Adjei Bafo awu a wɔne ne dɔm sɛ daabi wɔn te aseɛ nyɛ yie. Asɛm yi kɔpuee kɔɔto a na wɔbaa pa Deborah Gyawa Donkor wɔte agua mu no wɔhyɛɛ sɛ edin bɛyɛ sɛ apem deɛ wɔn nyi mfiri mu. Na anɔpa yi Bere a na Nana Yaw Boamah Libya Bɔga rema wiase nyinaa akye no, wɔne lɔya dii nkɔmmɔ na wɔkyerɛ sɛ wɔn deɛ din dodoɔ no nyinaa no wɔde ntansa no rebɔ kyiniyɛfoɔ. Wɔsusu sɛ wɔn na ɛhyehyɛɛ saa adwuma no. Na wodeɛ yɛntie bi mmra. Ne ne sɛ yɛhuu sɛ ɛyɛ NDC foɔ na akɔ boaboa nipa bi de wɔn aba abɛhyɛ register no mu nti na yɛ challenge yɛ na nipa no wɔn nte mpɛsoa no so na wɔn akɔ fa wɔn afiri baabi de wɔn abɛhyɛ mu a wɔn de rebɛdi dwuma suo sɛ ɛbɛyɛ a wɔn vote a ɛwɔ mpɛsoa no so ɛbɛkɔ soro. Ɛno nti na yɛ challenge yɛ. Na wahu NDC foɔ that's how hwɛ 2020 abatoɔ no atwa mu no a NPP yɛ vote no akɔ soro so ate aseɛ ɛno nti na wɔn tuu saa anamɔn no. Na Nyame yɛɛ m'adom a mebaeɛ no mebaeɛ no wɔn yɛɛ transfers na nnipa bi yii m'asotire. Sɛnea NDC foɔ no de baabi baabi de wɔn aba abɛhyɛ register no mu. Meteeɛ no, manna so. Metuu ho anamɔn nyaa confirmation maa nnipa nyinaa yɛɛ investigations wɔ fam ɛna yɛnyaa confirmation sɛ ampa deɛ wɔayɛ no no na NDC saw nti ɛyɛeɛ no yɛtoo yɛn bo maa akoa no yɛfeele challenge form no. a yɛde akɔyi ɔmo firi mu. 2020 elections no NDC foɔ no ɛyɛ ɔmo sɛ NPP vote baa fam nti ɛwɔ Manhyia South nti na ɛyɛ ɔmo sɛ sɛ ɔmo keka ɔmo ho bi kakra a ɔmo vote bɛkɔ soro nti anamɔn a ɔmo tu ama ɔmo vote akɔ soro no Baako ne sɛ wɔrekɔsesa nnipa abɛhyɛ register no mu wɔ Manhyia South. Feel sɛ sɛ wɔkɔsesa nnipa bɛhyɛ mu wɔ Manhyia South a, ɛbɛma wɔn vote no akɔ soro. Ɛno na yɛnyaa ho eh, yɛtee ho nsɛm a yɛtuu ho anammɔn a nnora akɔwie sɛ yɛayi din no afifiri mu yi. Transfer list no, na ɛyɛ over thousand na ɛwɔ soɔ. Ɛna yɛ challengee mu 750. Deɛ nti a yɛ challengee 750 no ne sɛ yɛde yɛn ani too fam no na ebi yɛ nnipa a wɔn a transfer no genuinely na nnora no court no yɛyɛɛ ayi no court no yii ne emu 584 na afiri mu nnora. Ɛno yɛ Nana Adjei Baffour Awuah lɔya yɛ a ɔyɛ NPP parliamentary candidate ɔwɔ mpɔtam hɔ na atee sɛ ne wɔɔka sɛ na ɛkɔ wieɛ no yɛse sɛ yɛbɔ odin hyɛ mmerɛ anaasɛ yɛtu mmerɛ adue ɛno kyiniyɛ din na ne yɛbɔ ɛnam saa yɛ so ma Asante mantam hɔ atwɛtwɛfoɔ de ma kyiniyɛ amanyɔ kuo Yɛwura Frank Amoakohene nso ka bi de kyerɛ sɛ sɛbio onya ɔbɛyɛ ɛyɛ ɔtan. Yɛnyɛ transfer, sɛ yɛde si bɛyɛ transfer unless ebi a mmara foforɔ bi aba a ɛma political parties no access to EC system to make a transfer and political party biara nni hɔ a wɔyɛ transfer, ɛyɛ individuals na ɛkɔ na wɔn akɔ request for transfer na yɛ transfer de ama wɔn. Nti obi bɛka kyerɛ wo sɛ NDC foɔ akɔyɛ transfer a na yɛsi da sɛ nipa no nkɔmmɔ no a yɛkɔ so no wɔnte aseɛ. Anaasɛ nipa no politics no wɔyɛ akwadaa wɔ mu afei yɛ a na wɔba mu efisɛ asɛm a woka about court issue yi the NDC was never in court unless ebia wa cite ruling a kyerɛ sɛ NDC was in court nti if there are issues with the register a NDC ya complaining about because wa take time to go through yɛhu sɛ Manhyia South ɛnyɛ Manhyia South nkoa other constituencies across the Ashanti region wɔn nyinaa wɔ irregularity so if they have a fight to take up a they should take up with their own EC EC no a wɔn ne NPP foɔ yɛ in bed they should take up a fight with them and not the EDC because as I said earlier on NDC does not do transfers and there's never been a case where a political party has made a transfer nti ne nsɛm no deɛ bobɔ ne fa to dustbin bi mu ma yɛ na yɛn face the issues as it is with the register EC yɛne wɔn aka ho asɛm a ɛne ɛhɔ ho demonstration a afei court akɔyi bi afiri mu no. It has nothing to do with the NDC. Court, yɛde mmara na ɛkɔ court. When there is a case in court a, there is a complainant, there is a defendant. Defendant no, NDC ka ho. Unless ebi ɔde writ bi ama wa ɛkyerɛ sɛ NDC ka ho. As a chief clerk of the party, in charge of the day to day running of the administration, yɛ receive court petition anaasɛ court summon biara sɛ yɛmmra A anaa yɛmmra B. If not received any such, nti obi bɛka kyerɛ wo sɛ yɛ eh, contest between NDC ne NPP a, then you should tell you sɛ nipa no either ne legal understanding anaa ne basis ɛyɛ very or something nti. Owura Frank Amoako hene no no, wɔn na ɛyɛ twɔtwɔfoɔ de ma Kyiniiɛ Amanyɔkuo wɔ Asante Mantam mu ne ne na ate yei. Abusua, Yɛrebɔ awura mu wɔ Mfinfini Mantam no Agona West mansin mu na yɛakɔ akɔduru. Mprempren no, Deɛ wɔgyina mu wɔ NPP amanyɔkuo no din mu wɔ mmarahyɛbadwam yɛ Onimuonyamfoɔ Cynthia Mamre Morrison. Maame de ato dwa sɛ na ɔyɛ ɔsono ba, ɛnnɛ yɛkasa yi koraa no ɔgyina mu de mu ɔsono wɔ mmarahyɛbadwam nanso no ɔse abatoɔ wei sɛ mu deɛ wate ne ho rekɔgyina mu kɔntɛnkorɛ sɛ ɛbɛyɛ a ne dwumadie ahodoɔ yi a wɔhyɛ aseɛ no ɛnnɛ NPP de obi aba nti no ɔbɛhwɛ na wagyina na wasa aba abɛtoa so. Ɔda nsɛm wei nyina adi wɔ aberɛ a ɔde n'ani kyerɛɛ mu wɔ nananom atenankonnwa badwa yi a ɛwɔ hɔ na ɔkɔdaa ne ho adi de kyerɛɛ wɔn. Na mekã kyerɛ hɔn dɛ, Hɔn a wɔkã dɛ Maame no mboa no, starting fi Nana Adjei a odzi kan kã dɛ Maame no mboa a, edwuma a Nana Adjei ɔyɛ sesei a mankasa na mema no edwuma no ma ɔyɛ yi. Edwuma a Organiser Sam Toys ɔreyɛ mankasa na mema no edwuma no ma ɔyɛ. Sɛbi edwuma Chris Arthur mpo a ɔyɛ candidate ɔreyɛ mpo maa na mesoo ne nsamu. Aber a wɔbor no wɔ Swedru ha, mark da no forehead, wombisa no dɛ ofi hen. Mefaa no kɔɔ hospital, medze no fi hospital na medze no kɔe kɔhwehwɛɛ edwuma maa wɔ Doctor Amoako Kotofuo na medze no kɔɔ no hɔ na ɔhwehwɛɛ edwuma maa no. Sɛbi edwuma no ɔnnyɛ me m'edwuma ɔyɛ aban n'edwuma but MP so so yɛhwehwɛ edwuma ma hɛn nkorɔfo. Ntsi dɛm nkorɔfo nyina medze obiara etu kwan maama obiara edwuma ma ɔayɛ. Oscar ɔayɛ yie maa na medze maa no. Osiandɛ nkyɛ ɔwɔ dɛ yɛdze ma afrɛ na afrɛ ne papers nnyɛ ready ntsi yɛdze ma no. Ntsi dɛm nkorɔfo yi nyina wonya edwuma yɛ na wɔkɔ round na wɔka dɛ memboa a, slot a menya woana na medze ma hɔn ma wɔhwɛ boys ma wɔyɛ. Ntsi sɛ enye obi nam, sɛbe obi a enye no nam dɛ wo nua, wo maame, ɔhwɛ wo ma edu beebi na efeel dɛ enyin a, enngu n'enyim ase. But whatever wɔyɛ biara it's enduring to my benefit ntsi na ɔnnhyɛ da nnhaw me. Ehwɛ Gomfo maamefo yi ne nansa Wɔ UTV, Adom FM, wɔ pra yɛ prɛ Cynthia Morrison away ɔnkɔ no kurom ɔnyɛ dɛm. Sɛbi kuro yi memfii mo kunu ofi ha. Ɛhe ne baasa a yɛkɔ contest wɔ Agona West obiara mfi ha. Nso nyɛ fie fi ha ɔyɛ adwuma ma yɛ mene. Abusua Maame Cynthia Morrison na ɔdi ntintimma wɔ NPP amanyɔkuo no mu paa saa yɛ mmarahyɛbadwani wɔ ɛyɛ Agona West mansin no mu. Ɔse ɛno ɔne NPP to nkwanta a Wɔnom apae. Ne nsɛm yi akyi no, ɛna Nana Kofi Yeboah yi a ɔtɔ so nwɔtwe wɔ Ahempɔporɔ yi a wɔte adwa so de ma adehyeɛ yi wɔwɔ Agona Bobikuma Lower hɔ, wɔno nso so de nsɛm too dwa sei. Nna mbasiamba a wɔaba rutu hɔn fo. Meserɛ hɔn ara. Obi biara bɔbɔ bra bɛsiw yɛ afi w'ano kasa. Ntsi mɛserɛ dɛ amanyɔ ber edu. Ka nea enyim wɔ nyimpa biara ho o. Sɛ Bible ka dɛ tɛkyerɛma yɛ gya. Onipa biara annka deɛ ɛfa no ho na ka metsia no wɔ aber a onnyim a odi yaw a, ne nsunsuanso dɔɔso beberee. Na hwɛ obi a obotum aboa ɔwoara na wo nam o, yɛ deɛ ndɛ dua bɛdi nko a na ehia. Dabi o, sɛ na sɛ mee ndɛ na ɔkyena wo ba nnyɛ gyinabew biara a, ennwie pɛyɛ. Ntsi yedu amanyɛ ber mu yi. Abusua, na kyerɛ sɛ ɛno akyi no, Nana Kofi Yeboah kasa yi akyi no na ɔno ankasa no so ne ba ahemaa yi a ɔno nso so wɔ Agona Bobikuma ketewa mu hɔ, ɛɛ Nana Abena Amoako a yɛ ɔtɔ so mmienu, ɔno nso de wei sei kra yɛn. Kyerɛwsɛm no ma yɛte aseɛ sɛ ɔse yɛn nnwuma bɛdi yɛn akyi. Obi antwuusu adwuma yi amma mo. Wɔ mo pɛ mu no, mo ara na mode asi hɔ sɛ mobɛboa Honourable. Nti mmoa bɛn na mode boa no? Adeɛ biara a moyɛ biara, mommisa mo ho mprenu. Sɛ, Nanso nea mereyɛ yi, ɛyɛ anaa? Ɛndi sika akyi. Ɛno nti na meka sɛ mo nnwuma, yɛn nnwuma di yɛn akyi wɔ yɛn nneyɛɛ nyinaa mu. Nti sɛ woayi wo ho asi hɔ sɛ wobɛboa ɔbaa pa ma no awi ne deɛ a, yi wo ho si hɔ na boa no. Abusua, ɔbaa pa a yɛreka n'asɛm yi yɛ Maame Cynthia Mamle Morrison. Mmerɛ bi a atwa mu na Nana Dankwa Akufo-Addo kora mpo paa no sɛ mmaa ne mmarima ho bammɔ, nkwadaa nso so yiedie ho nsɛm soɔ nyina no, Gender Ministry hɔ no neɛ wɔmmɛhwɛ na wɔntoto nneɛma. Ɛnnɛ deɛ wɔse wɔabɛdi 2017 bɛsi nnɛ yi a wɔbɛdi ayi mmarahyɛbadwa adwa no, wɔn nso wɔde nkurɔfoɔ aba abɛka ne ho deɛ neɛ wɔne wɔn reto nkwanta apɛ. Afotuo a ɛfiri akyire baeɛ no na motieeɛ. Na abusua, Yɛn nyina ha sɛ nom ne yɛfa aseda rɛmpe mu asie doma Yeru Asante Yɛboa Benedict wɔno ne sɛ mufoɔ panyin Kuku Averenka Jando Evergreen Mama Ahoɔfɛ dua ɔbaa tuntum papa bi wɔn na ɛbɛtena afidie no akyi kyinkyim ne furum ade maa yɛn Akwasi Asomu Asodela Nana Yere papa bi ɔno nso na ɛkrukyire nsɛm no bi gu nkrataa so a ɛbɛkenkan de ma wɔ Buziri Caption ma yɛda ase Maame Yaa Grace Adepa Adom oo Adom Social media handles no Nadaroma na wohuu yɛn hwɛɛ yɛn nso wɔ hɔ tiee yɛn. Abusua, yɛmfa aseda ma New Screen no nyinaa, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9 Sunyanifoɔ ɛna Sompa 90.7 Nkoranzamfoɔ. Yɛda mo nyinaa mo ase. Yɛna Bɛɛma Safo Kantanka nso ase ɛna afei eh, Ransford nso ɛboa yɛ. School fees, Senior Technician Nana Yaw, wɔnom nyinaa fa mu deɛ ɛka ho. Mister Dave ɛne dɔm no nso wɔ TV, Sompa TV MC ahoɔ. Yɛda mo nyinaa mo ase Rev. Eh Adu ma yɛn ano ase ɔbɛtaa yɛkyi wɔ studio ha na Happy nso ɛbɛtaa yɛkyi yɛda mo nyinaa mo ase abusua me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yeboah Asiamah Bronya ɛna afei. Agya Appiah Apam Dada. Yɛakra mo nyinaa da mo ase so mpa.